sobriety biography of families, beloved Sophia to us. Christology said the Capuchin in Yaba Sophia and Joseph until the poor and woman was your woman Philip before. It's about some more than the battle of Benediction. For say, million with a seven Christians. Now, you saw for your passion. Now, see, I may put you out with me. The classy, the Baffour Kyei. And so, make no say the meeting any. My abento and your man you ten. My mother said, make sure I go Christian say, and then a man. Mammy, Sophia, you phone. In my apartment, I just say, and then a day and then see a woman was me in Sian, a dead or some Sian, and what I out to say. Now, where my opinion goes, I will feel like no share what I've got, and then my name was young, and my mouth was too deep and for no place. Now, Sophia, I told the man so to do me and son, not also back. Now, I brought the wife at his school, or Panama mechanic primary school, and I know him kids. And I put to us, there were Panama and we came very soon. I want to yarn and as I said, I wouldn't crack. Now, essence can send any and the G I won't do school. Kyeame school, and now we have for now and the town, and then it. Now, what I again, any reality, how do you ever massive tickets and the border? And then it don't again, I know Tony and now dear friend, body. Now, we are what's now and I'm 40. And then it's for Ome and Tade and you. Omo one and be man, and I'm a teaching. Man, I do a thing and the woman, Emma Abbey, or Noah in a store, near you, massively. Now, the honor obey and I talk obey and before finding my tongue, Emma, and now we are in the year. People are not before the year, now opportunity to our the community now also I and also every kind of name. Not to demand for now, the near baton, we are so persuaded. Emma, we are so new. She's so better. Our Baffour, and then massively. Emma, Oma, the Kunko, massively.
na ɔde ɔkunu kɔ adwuma no mu na ɛsɛ ɔmo mmienu ayɛ ɛkora ɔmo ɛyɛ adwuma nti mmerɛ a ɔkunu mu yɛ no na ɛsɛ store no ɔmo ase deɛ no efiri sa nti ɔbɛyɛ tafo ɛdeɛ no ko a maame sofa sɛ waware ɔpɛni yɛ adwumfoɔ a na ɔwɔ tafo adehyeɛ no musua no nyame boa wɔ nkɔlaa mmiɛnsa na odi kan ne de kwasi apɛ deɛ ɔtɔ soɔ de tatamanka na deɛ ɔtɔ soɔ de kwasi wɔn din a wɔde maa wɔn ɛyɛ si kwasi apɛ no ɔpapa na ɔnɛto na ɔne papa ɛna tatamanka soso ɛne to kafo hina na wɔnya bɛɛbi kora na ɔdi mu paa wɔ kafo ha ɛna nana yɛ ano deɛ yɛbaeɛ ne sɛ wɔsi nane no yɛbaeɛ ne sɛ otumfoɔ kyena ne bi a ɛnyina ne ne tafo a yɛfɛ nana panyin ɔwuyi ɛda a ɔwuiɛ no ɛda naa na yɛwɔ kɔsi ɛna ɔpapa ne se ɛyɛ nyame na ne nyame ewu na ne nyame abade a wɔde ne ɛto ɛsi nya na adeɛ sɛ wa ɛyɛ adwuma bebree ɔne okun a ɔma wale di na nekure ni ɛyɛ biri di sɛ na wɔn nya kwan ɛhwɛ wɔn ho yi. Na emu owó dɛfo ɛdɛ ne nsa bɛto adoa ekuru no so ɛna ɔfa ano kɔɔ yɛ ɛwɔ osumi mmiɛnsa nkyɛn mpem mmienu ɛne mmiɛnsa no na ogya adoa ɛma ne bɛyɛ ɔbaa ne sɛ ɔno nko ana ɛhwɛ ne nkɔlaa bɛmaa mmiɛnsa. Eti adoa ɛtena ase sɛ ɔbɛhwɛ nkɔlaa mmiɛnsa wɔ amare bi ɛna ɔde material tɔn adwuma no ɛyɛ n'adwuma sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔde bɛhwɛ nkɔlaa mmiɛnsa yi nyinaa mfeɛ mmiɛnsa akyi a ɔkunu yɛ no ɛna agya ɛtɔ efi a ɔne okunu n'asi a na ɔne nkɔlaa ne ti no nyinaa si nyinaa do bɛɛ nanso so adoa mpaaba ɔtena ase ɛyɛ nnipa bi a na ɔmo edi da no ɛboa ɛma ɔsan esi ne dadam a na wɔyɛ n'anim afɛfɛ na akyire yɛbaa yɛ sɛ yɛbaa sɛ yɛbɛbu tafuda ɛsi foforɔ nti baa saa no yɛbaa adwoa adwuma ɛsan kɔ fam so wɔyiyi nneɛma a na ɛwɔ edwom nyinaa wɔyiyi nyinaa bɛbu fi ase sɛ ɛbu fi na sese deɛ na ama n'asɛm ayɛ biawo nti akyire no na adwoa so ano ate pɛɛ wɔde ne ho ɛkɔbɔɔ sɛ ɔbɛyɛ anawusa anaa ɔbɛka ɛyi ase nsɛm ɛtoto ɛnu bi na wɔn a wɔta aboa wɔn paa esan so oyɛ ekunam ɛwɔ ahemfie no bi wɔn a wɔta aboa wɔn ɛyɛ nipa yɛ ɛkunafoɔ na gyina ɔpɛ na adi bi nya nkwa ɛne ɔkyeame ma na ɔyɛ saa adwuma na kɔpem sɛ ɔyie adwoa ɛyɛ obi a yɛano no Methodist asɔre yi yɛwɔ no Roma asɔre a ɛbɔ ne so Roma na ɔware okunu yɛ adwumfoɔ no ɛna okunu no ka kyerɛ no sɛ ɔmeɛ mmra Methodist ɛna ɔde baa Methodist ɛwɔ asɔre yi na adwoa sɛ deɛ ne ɔsi baa asɔre no yɛ nyinaa yi sɛ wama asɔre a
maybe a oyare ana bretuba na asɔre mu nso na ɔka Susanna Wesi ɛne na Susanna Wesi mɛfɛlɛsi ɛne Christ ɛfɛ ma a ɔyɛ oyi ne wa yie n'okuru adɔsɛ wa ebusua mu nso na wɔyɛ timfoɔ ɛne anim ayɛ paa firi sɛ ɛyie ba ne nyinaa yɛhyia ne tu na ne nsɛm a ɔka ne n'asɛm a ɔde tu mu ɛma yɛn na yɛn nyinaa yɛn sɔ ɛne di mu yie na obi nso yɛ ayɛfo fie hɔ deɛ a ɛyɛ esinanan so ɛwɔ sɛdeɛ obesi afa koraa aba ayɛfo n'asɛm na ɛnyɛ kɛkyɛ na adɔsɛ wa yɛ obi a ɔyɛ akɔwakɔwa abotire na wɔyɛ obi nso a ɔka nokorɛ ɛnna ɛwɔ ka asɛ ɛnna ɛnyɛ kura wɔnyi ntu na wɔn ano bɛka asɛ deɛ bɛyɛ a ebesi ebi so na afi bronya kosome dɛ ɛtɔ so ɛna sadoa ɛyɛ akɔwa ɛdɛ kɔ ɔmadɔkye emergency against him and against him adura kunya na ɛwɔ kɔ yi ɛnyɛ ɛfɔ paa ma yɛn nneɛma yɛ tena ma yɛn nanso so ɛfa nsɛm a ɔyɛ kan sɛ nyinaa bɛ twɛm ɛhwɛ anim sɛ nso so ɔbɛma direct nso ɛtwɛm ado asɛwa yɛsɛwa sɛdeɛ na wote wiase saa na yɛpɛ sɛ ɛnyɛ wo ɛyɛ na wɔtena nanso so ane yi wo ɛhia wo sɛ nka sesi a woka yɛ ho a nanso so ɛsiane sɛ ɛsɛ biribiara wɔ ne wie yi nti adoa ebia na abusua bɛka awo bebree etwa pese ma sɛ wayɛ nneɛma ama yɛ paa ɛwɔ mu na wɔte ase woyɛ nnua baabi a ebi ase nyinaa ɛdi mu wo baabi ase ɛnso so watena ase ayɛ sɛ yadeɛ ɛne wo ɛne ɛde paa adoa wakɔ pa wadi nkoni wakɔ fitiɛ no ɛno nso yadeɛ na sɛdeɛ yɛka no sɛ mantenten biara ɛwɔ n'awie Ami ɛne wo ɛkɛnsi adoa wɔn aso ɛnim ɛbi a na ɛmu so ɛsɛ ɛdɔ ase bebree ɔwɔ ɛwɔ ayɛ ama yɛ mu ɛbi a na ɛmu so ɛsɛ ɛdɔ ase ɛyi adoa ɛyi ɛmu pa wɔn ti. Yɛda ebusua ase bebree ɛbɛsrɛ ɛma tribute to our children nwura na yɛtumi asɔre abusua tribute to our children.
Yetna Emma and Em Asana and my time Yama May Aya can see me the family. You may Busumi it's Yama May Yaye Yatubi Ese Awole. It's all right, the podcast because it's celebrating motherhood. Then you say, and you do our awesome fast. I just saw what I didn't about man or pay. I bring I pray you finish it there. Many no Pamper, so I'm much more one pie and water. No, you might be sleeping, so look what we are much here, then you will come. It's not just a question for us, what do you mean to? No one to know the actual man in red at the night. Chani Papa, Oda me, Chani, Fanso, Chani, after Martin will not out to Martin. Sana would Eddie be a new kind, and 2025. 70 we are around on Shirley of one on the Medica. A man, a dance here. They want to intimate to a dancer. Casa came it's your name. Some Casa kind of man of Sibia. Now, Mr. One. Tia took at the movie, or Kyeame more dancing at the other. Yes. In our man, Sunday, so went you to bed back and be them, sir, and Kyeame dancing at Benny. Said you may have brown bread away home and Karucha so upper. It is a say, again say, or idea or catch it any part of the intent and worry. Nelso send a woe at a set, and so bread as so now better a dear and cram bread a dinosaur. And we so I'm crying at she said, and wow, wabble, I could say the cook. I recall a shay ma, or Benin da, and also in Sia, or in fear and pin me no enemy and son. A briar papa, I ever know a Siamo of a young before, a giant and my war and my would you ma, set and not any a jump. And what said, Bushia, ya, and Jabua, ya, dear, and so, and no dear, ya, some pump so draw when you are, that's so us. And that's what saying, why, Emma, Obedina. Ama ye kaya sense nie anti se wa de obeka ma ye eni ho wan ele ye chi a obetri ye uja ye se ye wo ye bra e sa biasimo o hawo e ba ya kwemu a wan e obesisi ama ye be den ananti ekwantudu so enedei oma mema miensa efi yakome etwa ado echiri biase ya hwuru a ene no etu kwan ya kwachefo ene obi a ye hwe no esua no
na deɛ ɛboro soro deɛ ɔkyerɛkyerɛ yɛ kwan wɔn mma mmarima mmiɛnsa ɛnda ɔhwee sɛ ɛnka yɛ sonko a yɛde kyerɛ ewiase sɛ woyɛ ɔbatampa yɛnim sɛ woka yɛn ho nsonsom mo na w'ani ɛbɛgye ɛwɔ akwantu a wotwie yi yɛne wo ɛdi nkra a ɛtwa ɛtuo yi ɛbere pa ɛne ɛmrebɔne a ɛberɛ a na wote aseɛ no ɛna yɛrebɔ so yi ɛyɛ mfeɛ mmienu ɛne baako wokɔtena a watenaeɛ foforɔ mu mfeɛ mmienu ɛne mmienu akorɔmfoɔ ɛbɛwia wo ɛfa wo sika tutuutuo nyinaa ɛkɔɔe na afei so a yɛmfeɛ mmienu ɛne mmiɛnsa wohwere wo ho kani nyame fa ne kra nsie yie afei mfeɛ mmienu ɛne num bia woyɛ adwuma ɛwɔ kumase dwa kɛseɛ mu ɛhyee ɛma w'adwuma ɛbaa ɛfɛm mfeɛ mmienu ɛne enum mu wokɔkɔtena pafo afei mmienu ɛne nsia mu mfeɛ ɛhyee ɛma wotu ɛkɔtena abusuafie mfeɛ mmienu ɛne enum mu no osiesie kafodwa kɛseɛ na wohyɛ w'adwuma ase ebio mfeɛ mmienu ɛne enumɔtwe wokɔyɛ operation ɛwɔ St. Patrick ayaresabea a ɛwɔ ɔfen so mfeɛ mmienu ne aduonu wokɔyɛ ayarehwɛ nhwehwɛmu ɛwɔ kɔmfoanokye ayaresabea mfeɛ mmienu ne aduonu woyɛ w'ani nhwehwɛmu ɛwɔ kɔmfoanokye yɛnim sɛ na nka wopɛ sɛ wode yɛn ɛbɛtena afebɔɔ nanso ɛberɛ no so a na aso wontumi ɛyɛ ho hwee anka yɛpɛ sɛ yɛbɛhu faako a wokɔ na yɛhunu sɛdeɛ yɛn nso yɛbɛhyɛ yɛn deɛ aseɛ sɛ ɛberɛ no ɛto yɛn nea woyɛ adamfo pa dɔfo pa ɔbaata pa ɛne akoma mu werɛkyekyefoɔ pa a ɛsene deɛ obiara ɛbɛtumi aka yɛsrɛ sɛ akwantuprɛ ko a wotue yi ɛnyɛ dwoo ɛne asomdwie ante wohyɛ wo mmarima mmiɛnsa bɔ sɛ yɛn mma a yɛbɛwo nyinaa no anka wo ne wɔn bɛtena atete wɔn ahwɛ wɔn nanso baakoa a ɔtupɔ a mmɛm ɛwieyɛ no yɛdo asɛm a ɔkaa yi a wɔnkan nie yɛtu kakra ɛde akyerɛ mo ɛwɔ ne nwoma no eti a ɛyɛ edunan enimu enum a ɛse sɛ wɔhyɛ me ba ato hɔ na makoso me dodo ɛwɔ wotiri na wɔtwa hyeɛ a ɔnsa ho ama ɛnu adwoa yɛnim sɛ wɔwɔ onyame nkyɛn twɛn kokoma so biem ɛkɔsi sɛ yɛbɛhyia bio ɔbaatampa faako a wɔwɔ no yɛsɛw kusɛkusɛ ɛne berɛ a wobɛbrɛ yɛ ɛwɔ asase yi soɔ mpanin se wonya wu a na wɔbusua asa ɛno wamɛfi adampan hyia me maame da yie onyame ɛma wo atenaeɛ pa piesi apɛsi apiase aseda ɛsɛw wo nnwuma pa na ne yɛ wo dabanka ɛnso se adwoa mekae wo daa ɛwɔ wo teteɛ pa ɛne wakwankyere pa maame nante yie ka kyerɛ akwasi nyame se owuo deɛ nti na woyɛ saa wafa maame afiri yɛn nkyɛn sɛ anka mɛtumi a anka mɛka se
sign fano bra nenso enye onyame a woma se wajia ye fanasie emano antese wa demriva die ni amani huno edamas Neka emano asina kubushika yang apa ko was emang simen menen na ko so bi suama be kan bi takre bi apa yang lo bi ali ti aso Nele kitwa kwa sawa. Ile bali na wa nona no ofunsi. Eba sekitwa ne da san ba ni wo. Aha na mbe hu se adwa sawa meta isi. It be born about eye main first rally and na ma na o mu di akotene ha. Enti be de adwa me ye dia kan sema da sile ya adwa frame ne bia o fo mu bia no ba ko na na no to krisa so no o ha bia sa emprom 427 o brother da ni ire o brother da no and there you coffee adala china ye adwa wo tra se bombra so o gadinia o tiwi no ho na so brother ye no na adwa to fom ni fie yi she ebre nyina babobu ye mo fa bu na se obrada da ni nyina mu ahokyere ni ahotom ewo mu e di mu ya to briefly na mi fa adwa sama na me ne kanyina efu e ka ko yo operation be da aworo o yo operation ko hospital ba na adwa akoba jide na adwa no so was atutu ka ho na fe no prese na no ma me ko o nye ne baje o benediction o brother ni na ahu shemi auto makuma na meja ma meji na ya to ye ka ko ra o brother ni na ahu shemi wo mo e na ahu to so wo
Ah, no, maybe also a baby. On one son, yes, service of Prime Minister. Yes, of Kuma, Reverend, which are about to pay. A softball, a bunch for Sumama, that's the band for. And I saw them in a man super for the tough friend of the while and I see. Was some pastor, you had an extra mind. It is about every more. Yes, as I said, many also there and inquire. Dear Octavio say, Umpa, Ubina. Amen. Here you are, super before the top friend I do say, why if you have done Wesley Methodist as a free, the better fear, if you are some 30 years, I told you. Now, a class of people, and then rather told the son and the friend. Now, if you are very much, I'm watching Adamant, the class, class number 41, the whole and a man in your belly. Give me a very many as a 24, and then share the sat, some for your men as them entertain on Sunday matters. I should share your the class. And now we will be at our class meeting, and my young group. And you see, say, a free now, many a have a crack until now, member class meetings, no, so. If you are in your bar, I don't know what dog was suffering, a good and a swimmer, and a class little band, the two. And I am not going to walk as something. Now, the problem is so na pepe. It will not say so. Now, you didn't say me about fire. Why not come there at your WhatsApp? And yet, it's come they will miss you, Papa, and so the family. Now, as a free, ever also a kind, give me a baby. Say, or so. Now, when you see, I know what I want to say, and I share. But the man said, if I go here, I'm a part of that. Now, when my bell is here, no, the feel about pay as I'm pay, we are, and I'm so, am I eating electricity? And then I'm going to say, we are the Sia. We are the poor. Now, you have a Olivia, the pastor Serena of a Syria, and Parayi, Sretia, now, I must say, oh, after a bomb. And upon now, who I was suffering, also did. Now, we are here, that on party, we are go. And I am so proud to be here in the home of us. Well, I the pastor, now, don't for me, I know small pop. I have drink. I will put the form of my toss, you know, you about. Our castle. Now you said, so then junior success and Madeira. Even if you are, if you're not home. And there, one fine sense here, or so. And now you nearby, let's say, upon the Baffour Kyei. Western Methodist, as a mark, I will Odehyie the man 90 years. I say, when I go for you now, you have to
so sɛ ɔmfa no sie ɛwɔ no ara kuku awokyekyere nyinaa yɛwerɛ ɛnkanka adɔfo a nubue ɛde wɔ haw kɛseɛ abrɛ wɔ mu nyinaa nyame ɛnkyekyere yɛwerɛ kunuaba yɛsrɛ onyankopɔn sɛ ɔmfa wo sie ɛwɔ ne nwunu no ase daadaa ɛkɔpem sɛ ne nyinaa yɛbɛhyia no ɛbi amen.
therefore anɔpa so yɛ da wase ane deɛ woyɛ ma wo ma nyinaa yɛ ne ti anɔpa yɛhyia mu ha aseda ɛne yɛde ma wo ane wo na wode yɛ ma me kyɛn na mmerɛ aso na wafrɛ no a aseda ɛne kabea ɛne yɛde ma wo yɛda wase da wase wo a wokaa no ho na wokɔ so ka no ho na wobɛka yɛn ho yɛnim sɛ woaprepare baby pa ɛde ama no ɛno nti ayɛ anigye ayɛ abotoyɛ mu saa mmerɛ na yɛsrɛ wo yɛn kakra yɛ a yɛyi ɛde boa wɔ adwuma yɛsrɛ mo wate ho ma yɛde ayɛ adwuma a ɛbɛsɔ wo nyame ani na ɛmu nhyira no ayɛ yɛn ne asefoɔ dea ɛwɔ nyame agya nyame ɔba nyame susu kɔnkɔden mu nti amen adɔfo no nsa berɛ bɛsiesie mu mmerɛ bɛtie nyankopɔn asɛm yɛbɛto MHB 528 MHB 528 in heavenly love abiding no change my heart shall fear and safe in such confining for nothing changes here the storm may roar without me my heart may low be laid but God is round about me and can I be dismayed. First and last stanzas. Christian, sorry, number 172. 172. Pacho Mama, sorry, and now I'm Brasimara. Shepherd is beside me, and nothing can I lack. His wisdom ever waketh, his sight is never dim. He knows the way he taketh, and I will walk with him. The last time that green pastures are before me, which yet I have not seen. Sorry, madofo yeshia wa ha bijina ya sofo empeni ewo Wesley ha sofo peni bwachi ado sofo peni atukwe ne won penifo ene asorme yina de mamu yakọ mutafra mo ahwere mo adepa
na nyama wo konkon no anya ye bra chichifo no ye bom pa ye so be so mo obe hye mo din awurade ka mo no obusua ene memba amen Baffour Christian say ye shia ewo ewufu som say ya ensama eba no ekoma ye ate asofo no if say ye ye be ja no we wie dwumedie na ye ne aya ka akire no say ye be ya ye betutu ya na mo yie eya ye tu ye hofo ye gina awurade asem so e kasa kire ye hoyo anapei onyame asem a ye bi tu ye hofo no di meda so no say get ready to stop work. Get ready to stop work. Sie wo ho say what you do medie e ba wiye. Sie wo kwakwa wo ho. Ye test a ye bi ko fie ye be ho afri Amos chapter 4 verse 12. Amos 4:12. And to say ana meye wo o Israel. E son say meye wo say enti sie wo ko hia wo Nyankopon. Therefore, this is what I will do to you, O Israel. And because I will do this to you, prepare to meet your God. Ye bisaya wo say dwuma ben na ye exams ben na ye twa. And upon Yakopon, Emma ye warning say, yes ye ho fa ye dwumedie mawie. Ye bisaya wo bio, how do we get ready? How do we get prepared? And when should we start the preparation? Pachoma ye mom paye. I'm going to be war. Oh yeah, betu. And we are say I'm going to be. I'm so I'm going to be war. Oh yeah, betu. And we are say I'm going to be a I don't feel that was the one who did this year a family. Yet I was to say, Mammy, you don't feel one to not see a man of hope, but not see my well right. Now, what point I say, really, I say, and Russell say it's your woman. Ye pese ye beti ni pani o Awurade kasa kyerɛ na wasam so na dane ya brabo na yeso ye wo ekyie nya kwagye amai bra ye da wasese wetie ye mpaye wo Yesu Kristo din mu amen. Get ready to stop work. Saka say eya ye tarte e wo classroom any exams for say ye check exams papers no ema adesuafo na invigilator na kasa start work no bi ahase e di ne dwuma akaka krama nrana beso ade e betia ne say get ready to stop work edru wa na obia e ready over mistakes bi wo ma na correct nwa wo nya wie ye no so last point na tamwa o mo atwetwe mo last point ego sa na brabon so e ma ye signals. So we should get ready to stop work. Yahya said, "The person ought to work. Now your friend now, or to be sorry put to prove. No a man was so no. Now so a true baby. Now we put the dear friend one. I'll turn the boy say, Pumabi was some. I could maybe was some. I yes I this is the locket. The quote to dream by checking on. But the name of signal say get ready to stop work. Kanema yeda na wofra ye won namu a yetimi sorry free paso na ye ko and so a true baby ye from na we ya nsa wa hwa wani so bebriu wo betwawe I just I was sorry I want to say kakra and so wetimi esi efi empa so get ready to stop work. Glorious society wo kwa sorry da animu a staircase e wa animu na metwa na mehwa ho a wo ba asori a empanimfu a wo mu no be wo staircase no enchen da de no e no mu kitemu kakra na omofo na mrate ne maba ne de obu ano de jogging obu ano de mirika na wa fo kwa what no e do baby a e boy e popo se de do me die e be wi
Aya ya po family gathering afibia na bisua ye hia e wo bremesi kuma na me sister e de not free tema e bae ye bi no mo ko fa family album no mo hwe e wa mo be bisa who is this person na ya kire who wa fa bi want to be ya wa ma me papa picture e be kire and who is this? That's my father, your grandpa. Huh? Is that grandpa? So grandpa used to have hair. Just our parent papa picture, afro hair be international. Never fuku. Na see here a really na pop. Into our papa no tomorrow. Now our picture na. Aye one woman. And what is that? Na grandpa. No one we na. So grandpa used to have hair. What do you know? And I actually say, young friend, you give me get ready to stop work. You show your test here. Now, on your papa catch on D4 in what to say. All cancer Israel, man. So, we really feel when you're papa. What do you make a scene time? Why yet you walk? Now, a rapid have a slow or ban a liberal. It's one yes, your home share when you're papa. Now, beggar a liberator. That a rather summit. Obepu wateno, ebeye agopokoda, ebeye elibreda, no pese, obepa impofrimo. It will catch you deep for the say. Omo Israel for the popo. Na obia ye na poye, obia toto the nyama ye, obia sie the mo. If you say that Aseibu pepper, they should prepare to meet their God. And then Amos in the wo. Was small or deep for Vera. So I can't say ye na. Say yes, ye ho. Yes, ye ho. Na Debbie Papa, ya de ya pen no back to ho. Ye jumedie, ye bibia, a bebe ye. Na ye betra on ya copa when you ever tem woman. Na the year was a Papo, Bonio, ye bebu swatting, a ratty away a mopo. Say ya da sote bonimua, I'm not pay your boy a papa say. Yan to ya pay. Yan gani free boneho. Yan bata papa ho. Yan so ono ye yan kupon. Na obeba besrai. Asasiti. Sikenti. Ejapadienti. Onipa etimi. Ejini nyampa efriwo. Yetimi punipa. Asasiti. Yetimi chuchaya woyawo. Enenti. Obi kwa kais. Said the best in crime, not obey the name of the Debbie, not yet chinny Baffour. Yet to be good or be moving, yet new as sound as a yellow grow, yet to be put your trimwa and really as some pepper, near that two of so, now you good moving. I'm a pay or rather say, get ready to stop work. Or back. Yes, yes, such a young point. We should read over our work. Said the vigilator and get ready to stop work. Students, no, I can woman, the idea no one cancel, no one correct. No, I'm not pay or say we should go back. We should read over our work. Now you're corrected. Mistakes to be what I'm not pay or say you're corrected. Do you have book? One of Crystal upon you and yet to the force. Yes, you have put you. Kristo ni mapa onim sa papa yi e wonyere onim na yire pa ase anwa na mepe na watare ho a wo wan na bra enwan Jesus say get ready to stop work. You should correct our mistakes. Yet to be sure obi ba ni di arawo to be subu ni musa and so you free your one Kristo for e do kwasi ada obi e kwa sorry ni e bi sa ya mo say and him for and they deep on no. Yeah, ba sorry there, mama. Yeah. Emma siniwo. Emma sifo. And no the fa vera so. Aka kire. Say ya tutu ya kwan yie. Tutu ya kwan yie. Ya ma me so fire. Odi the jumedi abawie yo. Odi the pen ato from we wie na dwuma. Aka me ne wo. Ya so ye siesie ye ho. Ya tutu ya niam yie. Yetimi akohia yenya akopon na yehia ne yi. How do we get prepared? Why ba the afa so asiesie ye ho? De bi kan ne say won ni Yesu Kristo, say won fa owura Yesu a anopeto safran.
Na said Isaiah can say, I fear on him Isaiah wood, you know, me who never rate. Na ka wo so waka say, I fear na ma me so fire. I just say what free mono, sa fe no, yeah the burial service no, me so me fa Yesu Kristo, ma enanya was spiritual birthday. Wouldn't be Yesu and found on the side, would do our soaring Kwarteng. Ye be say, and come woman and so, ye deal with one. A sorrow woman, ye deal with kama. Ye chair your tight to kama. Class meetings, ya market ye kama. The book of life. And come woman, so ye beside who say, ye deal with one. Would you want winning? Because our brother ye bonny ye say ye. So one of years one of them come from the mount. Safa Yesu to Safredo. No me fa wa bra bono. Obedi abrabone so. O metena koma ne mu. Say ya fa na dadanso a. Moma ye nsum nyame ye. O se patron bodwede on pe obefi efine nu magu. Ya fa ya ho ento ne so ye. Say ya fa Yesu na ya da so ti esumu nyuma no ye gusu ayaya anopai moma ye sachira ya pa. Yes, such like a dream. Yes, such like a brabo. Yes, fire one Christo 40. Yanya dear fata and man. In your bonnet. When should I start the preparation? I remember I was saying, Mr. Sieta, what the work was young couple. A pretty year, my piano so anyhow. Sabraya, me no can say, Chasesa who sees you. Yes, you meant to me about any time. To provide to the meant to me. It's a big guy, yes, the switches. To provide to the book one. A fan and mapple. It is our prayer. I want to be I want to be yes to suffer. Yet, yes, so my toss to be a little sin child, a young rapture, or was to remember at any time. Yet time I will go for my day or Baffour Kyei. It's a pretty I am proud. What for ever will be I am in the power. That she be a patient was switch up home. I drink to pay that she be a patient was switch up home. I drink to pay Nipa or she says I mean. Or she shall my parents to be a young for soon to say, Mammy Sophia. What shall no more at your money, your parents? See, I can't apart from mine, now you have two. And a potato and organic by what's not organic, and me and the feed years. After Baffour to something, procession, ever chassis, your money so organist or the Ministerial to be able to say, what pray. Ye pusuna papi ko. Enti no wo siesie ma ni nwa parista no. Baffour to san no. Na mo da omo ye de ne beto wa ye na wufu so no. E na ye to san no. Obi no me da ye Baffour na baba. Obi kwa kwata wo se no wo den. Awode wo ho. The next day and we free at as so. Ye no time wo ne baba o. Ye wo kuma se ya. The sort of Oheneba or your quarterly meeting. Or then they see what time, not see the red fill the diary. It will ye our bedroom about this. See what's not just Sakuma say, ya. We should do a ham and carne, ya. That are the Oheneba and on the post room, Papa, or the neck pass or Oheneba. No more thing or quarterly meeting. No, ye the diary. I will access Sabbath. Send the time I saw. Yenim, Abra Yanso, and home in the field. It's a pretty biara when you are not Moma, this year. Say, yes, I want to show back to the boom. Now, when you put one film and Bakwa, more about come. Yes, I'm a Satan, enemy agents, and yet Biapa, and you soon and your poor. Yeah, the Moma of Baffour Yesu, what better tell that pass. Poor baby, ya family pastor and the CSC. Ya panatu on Golden Street so. A come in the hall, ya re in the hall, and the tiny in the hall, and why ya in the hall. No more any
die ye ni abofo da ye beto no na ye hyira ye Nyankopon ama pa ye Awurade mo aye nyamo kronpon da ne ta okaka ye na ye siesie ye ho enko hyira ye Nyankopon. Get ready to stop with. Amen. Patron ye mo pa ye ene die mo pensa brabo ne no woni Yesu anwa woni no so a oni abrabo no so a woni mesrawo sa wo fa Yesu a wo sa pa mo ma no din ni mo a ene die mo ton sa frɛ no e fa mo no number of years a wa pa sorry e fa mo no position e wa sorry ne mo e bia woni Yesu wo ton sa frɛ no da en kwa je da no ene no ton sa frɛ Yesu ene die mo fansa to oposo sa wo fa Yesu a wafa na dada ene jai woni Yesu fansa to oposo na kadi mechi owura Yesu ene dei meda wase sa wo de kwaje ese amame beton sa frɛ ba mabra boyimu sa mekra agye nkwa ene dei Awurade twere bidi e wo nkwa wo manu bedi hene ene ne dei na amen. Yesu ayafa Yesu ne srawo to bompa yesra Awurade sɛ ɔmoa wo na wɔntena sɛ ma wo bɔne biara yɛ tibo no yɛne meta owo no bɛba mpɔfiri mu ɛne yɛsɛ low pressure high pressure nyaa na nipa no nkɔ yɛnim sra Awurade sɛ wɔnsiesie wo apere bi a wɔmmerɛ bɛso no woanyɛ nyiraba wo berɛ anyɛ kwa wo fasting anyɛ kwa wo afɔrebɔ anyɛ kwa sra Awurade sɛ wɔnsiesie wo yada wase otumfo Nyankopon sa no pɛ wo ne yakasa sɛ yɛsiesie yɛ ho na ɔbɛba bɛsran na ɔma yɛ tɔso mienu ne deɛ bɛyɛ anibrɛsɛm wo yɛ mɔbɔ na yɛ berɛ anyɛ kwa Awurade wobɛfa woamotefo a yɛnso wafane ne aba bia wasiesie ama yɛn hwɛ yɛdi wɔ mpa wo ma no nyame na yɛyɛ Nyankopon ɛnɛ ne da nyinaa amen. La Mishrawo.
Hallelujah. Okay, sorry, Yaka Apostle Creed. Why now did it be? We did not open the tomb for. Car number 2227-19. Car number AS 2227-13. The Pacho Odehyie show Kakra Awapontin, Bomonia Ho Apontin Aboy Kaka. AS 2227-13. Israel Pa Apontin. Military band for Waha, Obebuay Mayaji, the second offering. Second offering, no, Yabua, Oma, Omobuay, Mayato, Yamani, Adata, into Michelle, Tupotokoma, the CNA woman, Member, and Chilabo, and Getwa, the CNA woman, Wabawani, and one. Military band release.
Para
Asina Ponsakra, we and so Amen. Say, let's go to the press. Into me, and LHB 831. The name is LHB 31. Christian, sorry, number 267. Give me the wings of faith to rise within the veil and see the saints above. How great their joys, how bright their glories be. We are singing verse 2 in the last stanzas. Second stanza, please. Expand their breasts, and flowing their incarnate God possesses the promised rest. The last stanza, our glorious leader claims our praise.
die nyinaa ɛnka sɛ yɛnya no ankae yɛnenam so mu ɛkeka sɛ nifrafo wɔ akyingye ne suro nyame agya ɔba ne wo nkronkron na ɛdonyam ne anidie ne tumi ɛnyɛ wo dea daa amen pamkyɛ bɛsɛ asɔre gyina yɛn aso bi anidie no mɔbrɛ wo Nyankopɔn wo na wobɔ yɛn nyinaa na yɛn kwagyeɛ nti wode wo ba Yesu Kristo maa yɛde yɛakyerɛ baa yɛdɔfo yɛn nua bɛni Sophia Adwoasɛwa ɛhyɛ wo hwɛ so pa ɛsa wo mɔbrɛ wo ne wo nyansa a ewie pɛ yɛn mu ɛfiri sɛ nko ara mu ɛna ɛsɛ sɛ yɛde yɛn werɛ ɛhyɛ amen Awurade mpaebɔ yɛn agya a ɛwɔ soro wosi na ho nso wɔahenze nkra wɔapɛ asase do ɛbɛrɛ wɔ so Pacha mo mayan sinsi. Adofo mo Kristo bi ele sumo no beli na nsa. Ebe se musia se kai bi e wa. Ye ma me no e ma no so ye kwa ni fa na ye ko e ba ni fa na ye tima. Mo ma se kai mo ro sa mo ma e ko tu bia. If you are, they are called Patrona Abusi. They are Roman super help Patrona. One, the Betna Aye and yes, Rama. Said, Mercy, Abidan, Missanga, or Manineka, the Damas. But the Poma Suma for and Kaiwa say, no pain, and my Mr. Nami Atmotina, your 2 services, a communion service, the very first and second service in Noma, your service. The Luciano, Yamubu to me, Abba, or Nansishun, as first service is at 7, second service is at 9:30. Noma, your service. Mr. said, Mr. Mushna said, yeah, what? Said, Papa, I saw for and the powerful now to be kind apple. Men, for your mamma, and then they got to buy any no, you must see. See, if you are far from your sophomore, you peer here, Naya, Sono, actually, a peer. The Bushani is on about second service. Second service, 9:30 to morning service. And after the semester said, "That's your party or mine." The best way, say, "Yeah, one car, one mine, one pen to mine." They say, "A sophomore, and so they get car of a car this last year. One to the man, ambulance may put them in maybe traffic. Time and trouble in the room, never be here. In the best way, ambulance not only have a tremor, a sophomore. Na sophomore the ambulance next. Na yɛ nkɔ na yɛnkɔ kora yɛ maame no na biribi biara yɛ asomdwe na yɛ a yɛnka wɔ ma no nso yɛhwɛ na yɛntumi ntɛntɛn so na yɛntumi nkɔ adɔfo no wɔ Kristo mu yɛde som no ɛbɛwi yɛmmra yɛto MHD kɔtɔ abusua penya no ase abusua ni baako mmra ma ɔbɛgye afɔrebɔ no ɛmfiri afɔrebɔ a yɛkɔɔyɛ no adɔfo no ɛde apia abusua no ɛde ma wo na bɛgya ɔba ne soso bi amen. MHB 110 MHB 110 is the closing in Jesus lover of my soul
let me to thy bosom fly. While the general waters roll, while the tempest rolls high. Hide me, O my Savior, hide, till the storm of life is past. Sail into heaven's sky. Oh, see my soul at last. We are singing the first and the last stanzas. First and last stanzas. Found grace to cover all my sin. Let the healing stream abound. Make me pure within. Thou of life, the fountain art. Freely let me take of thee. Straight thou up within my heart. Rise to all eternity. The last stanza. Agumpio Sewan. Yen sofwa ode nyame asel ema yen ono na ne oti sofopeni apomaso sofopeni ye Vera Simpson sofu nyame sira bebre asofo so awaka me ho sofo ayefra warente sofo Igan Richard Igan ye old passengers sofo Michael Hammond and me am giving my name Kyeame Richard Atukwe Steward Mr. Dampa in so we zero we now go Bibia amen we believe Sira free so what's my nation Amos chapter 4 verse 12 and to say na many war o Israel the sense that many will say to see wo therefore this is what I will do to you, O Israel. And because I will do this to you, prepare to meet your God. And rather, Afona, and the Jumedia baby, your Bawachi. My Baffour Kyei, and rather, man, sitting up. My old woman, I will Abraham, say you be shame. Ya catch me so, and rather, why? My yet to not send my young, yet to not send my white brother. Na ye di epie e wo kwa wo mani Ewrade hira na onno mo Ewrade ti na ne nchia mama masuri Nkwakwa ye rechechefo no ema abusua nananom onso mo onchiche mo re enhye moden onyamija oba susu konkondi mo amen Ewrade ene mo ntena Macho Research 9 651 yeah ma be mu no ko yan bra na ebedi asofo mo kwesi
50. Hey, battle. Are you power bank?